Zoom lion for prayer be train na chimchire so wankwa nam so ama kwasi practice say dia ye na asakwasi ananse enioma bi ne ye na yento yebo asentietia break Osafu panyin bi so dia todwa kire mu se wo wasam bi eka che na nado dan kwa kufado afa national cathedral na wosi no ho eya asem be ya ye de mu chemu eba abusua ananso mra se bedwa fie se ne awia no ye bo nkirebu do boot for boot we kira ne krache power na we se me kwa ba adwa safo patre no ye rebeto aso na o se che men sabonsu wa pile pa Ghana de shimama wey ane ensem ebia ka ho ne ensem che fam ya saka de mu chemu ade baba somwo na mayemfa aseda emfa emma ye na boafo sense won ma da Roma ana won mo so etimi egboa ama ye do ma mu nsem ade be somwo ebra no na no eye ebebu adwumadie na kwaso ewa Ahenkan na di 3.3 FM kasa die so wodo wo se ma chede bebre ne wom usua de enso so bebre Ochima Development Association one so komwa bom eboa se ochima befa ne ntoma pa enso afira kokrami ade eto emma no fumu ono ya yida ponda bi de suo no me ne asabia mapa ba ko wa po emantam ya no mo Jubilee Hospital ya ke ntoma ba ma no ese de hunim de ne wo kire de baba suma eye adehia no mo na eno enso ati no Alaji Hankuri Enterprise also siasene na afi Jubilee Hospital crime musanso na Bempama Plaza Hotel so waso emu twetwe men nanum no Ahenkan Kasiebo no eba ufie de ba bia wo bia Ghana adeshemamba nanum re Kasiebo yi so betumi a kire wadwe ye ekwan mienu pe ekwan tre kra YouTube and Facebook hono search Ahenkan 93.3 FM ne capital letters atwa kase udru wa wade nche odi agu bam ya bekankan we ediama o afi ekwan ya tosom yansa no eye SMS 0594 841044 0594 841044 the forward mo ya bekankan ne say kama ede amount afi Ahenkan fo wote yanka ene wukua da anumrei ayame afia ampofowa mene original adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa endi wani mukain afa information center sahodra bua Kasiebo yi atrete na kwaba mu apetepete babia wura babia ntwo Ghana ni zigizaga nyina eni Ahenkan 93.3 FM Ahenkan Kasiebo yo bomua ya jibebia anuti Kasiebo mubati anka ewo End Time Information Center achim Asanteman Kwasiapia online radio ewo Asanteman temu Kumase Aluma Suta Information Center ewo Jiwani Kwanta God's First Information Center achim Betnase Alternative Information Center o Yausero Kanyame Information Center ewo achim Achikrum Cooperative Information Center ewo Achekrum Die Yesu tumi ye Information Center ewo achim Dwaha Awurade na ye Information Center achim Apreku God de why boafu Kojo Kumi eye David Ba Information Center Dimpa Information Center achim Asane Kosiewa ewa Kosiewa krom Osono Information Center ewo achim Esam Abnasemai Information Center wachim Abnase Nyamene hine Information Center wachim Ofosukrom Ena nyame Asam Information Center wo achim Krobase eye nida so ne Awurade Prince of Peace ewa Strase Somwa Heba Information Center so som se twetwe ewa achim dan Intiamwa Junction Peace Information Center Wakokobe Eno Sewa Information Center ewo achim anyinase Ko Sam Information Center wachim achiase Keka no krobo eye Adom Information Center Peace Infobiz Watakrasi Tokuya Ebutu achim Odumase Adwempa Information Center Ojinanko Jama North Chidom Information Center ewo achim Adubiase Bono Mantemu Abapa Information Center Goka Sumnyame Information Center eye Chirimenken Nyankuma ase eye Nanapia Information Center Dai Kingdom Come a Police Zevo Asioko Jama no Bono Mantemu eye Tuapa Information Center Afe Ghana de semamba Kasiebo ya de mo vimu detem na ya tesemu adoso mu sei Ahenkan FM
Ewurampoa edem yenchase na His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo edensem bia ba betudwa efa kenofori tapamo yese yempamo no na asemi ko faroba nyina gina ache o achapa ache asem wo ya kana nse ya chapa edom kuma wo Ghana mrahye bedwafie de NDC fo de nyina da Ghana ya adwensi abekọ IMF pe enu omo se dabi kenofori ata no watu IMF fo hododo watu wa mo mpia to ma ya mpia se yenkọ na afei se yakọ hode a kenofori ata bu abọ no etebe yanko wonsi nchen na anka ya fadi papofro enye negotiation na ja wo mo hwe na nkrata sabi na do mo nye enso NDC fo kan ye wurade ye NPP fo no buo ye ntio bia duku ibi na ye fita duku no eyire wo mo an ye ntio bia nyumi hye mu gure buo mo passe jenjenjen enanu wana His Excellency na Addo Dankwa Akufo-Addo ekwa sante bantam kura sabo ko kan ne se wono de ye kenofori ata wontimi nyini manne enyini manchena esan se papa no ahyase ni nyina tactical tactics ni nyina da wono ana de ma no ama economy no eja na so akosi se covid be sankam wiase na Russia ni Ukraine fo ntokwa so beka ho enti ese nipa one na ahyase so de uyi ni mu anache se wo ya nipa bone ni wo ya baifo ya se de wapoto ma afie no yonchiri so wodi bebom enti makwa mo ne kenofori ata na etwie wo mo ne na kwa banti se ne makwa no ababa mu a ese wo mo nyina ayerom ho yie no mo twi ni yie se na be ya be fe kofe na dusi adi bomu a wobi ade abom ya hwie nwo ya gusudo so ni ekobi ade ahim o matete bia wia mpesie bancha mpesie wo madi ni kama enti His Excellency na Addo Dankwa Akufo-Addo de na sam obi anim so wo kan se kenofori ata no wonyini masa brewe mu akwawe brewe so na enu so mfiri wono no yakan panini so wompre na endra da kan sen awanwa sam wasi ya ne se Ghana mrahye bedwafie ho no MPP mrahye bedwafie fo no enipa mako ete ede yo watwe sori se kwam se dabi kenofori ata no he must go kenofori ata must go ti ani e che Ghana must go wono mo ye kache yanche kanche ya se yenyi ni influencers wo mo number ono kura de ka ho bi enti na IMF no kura mpo no se sika no amode ye kwa chimda ho kwani no na endra do mo nsem nyina da no na chese kenofori ata kasa do mo ba ne ba wone na bedi akire bi ne omububo din se yenyi owura bi nso enka ho yakamu asem na ye twen anseja His Excellency na Addo Dankwa Akufo-Addo akire so a tactical explanation bi a one fambre no de aba His Excellency na Addo Dankwa Akufo-Addo de atudwa wo say the MP enipa makoma de watwe ne kan nyina da wate nanso asem no de wo ho ne say International Monetary Fund na yakono nipa wodi edom nanim nipa wodi sankita ho no anim eye Ghana fotosanfo kenofori ata enti wasre papa yese ansa no obesi gina yeso obetu na frade so ma na atena ho no agese IMF nkita hudie na yene wo mo ahyase no yekwawie se yanwie pa de ne la forget it His Excellency na Addo Dankwa Akufo-Addo atwo ne nsam so ene wo ba ma ne chem se na nkofo ye munyino crucify him no so onim no ko crucify ni se kim Ghana chase ya bra ne de gro to pre e wo IMF fo nsam esa se di pade yankwamra no de di animu enti His Excellency na Addo Dankwa Akufo-Addo ensam wo de ato dwa no na mrahye bedwafiafo nipa mako de watwom ya MPP fo woni wo mu hia ye mekira His Excellency na Addo Dankwa Akufo-Addo ani wo mu hia ye enedue ya ewo Jubilee House so na oni wo mu hia na sa enkomodwetwe ekoso wo wie no so nkotodwagu fo mo sra wo mu ye papa wo munya abotre se nya abotre biem na enya se de akwaso Ghana no hu ye ena nsam ahodro mo keka ne nya se wonte ye watiri nyina da nanso osre wo mu ada wo mu nhye ema no beye na watwe mienu bi nka ho na kenofori ata ene IMF fo enkita hodi a wo ma hyase no wo mu fa nkwa wie awie papa se ekogu a afei na yahwe de etoaso
And that is the reason why also the finance minister and the Bank of Ghana, governor, other senior officials of the government are here, is to indicate to you a little where we've got to in the negotiations we're having with the fund. It portends for the future of economic policy in our country. And then, hopefully, to have the opportunity to get your particular buy-in, because we are talking and hopefully concluding soon these important negotiations which are going to have, you know as well as I do, an important impact on the way forward for the Ghanaian economy in the months and immediate years ahead. So it's basically a familiarization program, and then also to hear from you what you think would be significant that you would want to hear about how we're going forward. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Ghana Mampani na busua wote ne nkano. Na ya to anwumre no si Ahenkan Kasiebo so akoya nim adaso agina mu ewo so forest kasam entotoya eso makoko ganamia onebanyafo kenoforiata ene pepem no kase do panyine to sa pa babi abefa bia abefo ntenta so kase bia wodo so ene Africa samfonyina wodo so nyina no obia twena no abia so opanyine no eye babia wadi oman na duru na sika sam to na duru na ye wonfa nto wonom no obi emetoa so edi babam no akase de kopia mo mrase badafia ene echese enya agro amanfo ani abre pa jese nya de ketwa na enra da so obeka ye yade se eye mrase badafo no bi omdom teteta eno eye MPP amanyoku om na waban mu omra sebegafo bi ni mu France amtwafo nhia mu di tudwa kra mpo suja gu papa itirizu se na nado danko Akufo-Addo ni manimu ya ompa mo so forest kasam to tua so anwo no nko na be de kire owura adubu ahen wo mu nyina ye mpa mu won mo na enam su bi so madam ketua no ane wo so ani abre adom ketua ndo mu nyina minority mo mra sebegafo mo so adom eye ndc amanyoku no na wo mu dodo eye 136 ene asem no kase wo so ani abre na ennam so bi ama omo de omo sam de atodwa kire mu se omo de omo guso omo ye omo fam di asem no kasai omo chezo omo tintim sam do de agu nkrata so amra se badwafo omo do andi sam onye kwani nyina obi a asan ade atum se opanyina wase wokro na wase omo de anso am de akwakotom na se badwafie se bam na ansa kro pani ase obetimi di moshi bi akwakotom na se badwafie no wohia amra se badwafo makoma eye aduokono baako 91 na so nyakopa da roma omudom ketu omomla sebedafie no omuburo so omunam ha ene aduasa ensia ena omunyina agi atum tisiam no kasa de omumoshi no omanya de akwakoto mla sebedafie na waso omde akwato no mawie no akade aka ne se waso omudi hu ano baba ye na afensoro se koba se waso omutwisu ntonto a amatisu tonto na so mbedi atum ama enei eya waso office kasanto to yaso ye yinetu aso akonya eno so atimi akoso na ene wo eye mate dwumadie suo no obobo fori amafo agina kunya kase no toto amane tententen ene mra se badwani ojam di made so mo eye 10 abato pesu ya eso eye onmonyamfo eye Adam Sulemana wone no ebo nkomo ana obisa ne se opanyina sisi ano montoto ne mudwumadie a mo pese mo digu akwan so edi tu eye osofo skasem toto ya so no se na se bi eko ana o se omugu so pa pem so na momade ba akwa sisi ebe ye osi akwan ene se de asem bi kwatom na se badwafie ne edi hu ano baba ya omu hia edom dodo bi a dise wunya ansa ne yatimi adi eye asem no ano ba yedi dwumadie no ano baba ye na omu hia eye na se badwafo makoma wo ha ene aduowotwe enum 185 emna se badwafo na se MPs eno mu hia wona mo ansa no matimi enso so adi eye sa dwumadie omde akwakotom na se badwafo madi hu ano baba ye empo so mudi ano baba ye wi a afi yatimi achisu ntonto ento ochemu se omudom ketu ndo ma ye krado omafoma kodie nyina so mbekonkoden na enso so sisi ano obi anim so omo ye dom ketu abi na omna se badwafie ento oma no 77 pedra sansheda ndrudom sa enti ewase Ghana fo nyina bom paye na enei MPP formula sibedwafo bi omdom kase na omafi ase ate atwa omo so dodo be se eye aduowotwe no omo enyina bebi omu gina na yiri omu tadua mu dendenden na omu fom tuma be bodom ketwa ne de na no na so omu de babo ano de a wo se ye na chese eye knofori atope wompew straight away obekọ na se anya ne sa na sa fo ya omu MPP amanyokom sa na sibedwafo na nei
omugina mu se o omusoso etechese yentu eyo osofo sikasam to yaso no eduru ba bi na mu se o ye ne amanyakuo ma na kokasa enti adwina dane dia na je se okun yi adom ketua na ekono sabsab mpraduasa ebe ye obregu na mu mekoba ne san so a magana fo mo so bo mu so mo dom ketua no omo ye omafam die. Yeah, say all the 136 here, you know, I find motion, you know, any minister. We just needed 91. We move and a 136. I move a motion. Now, what we need, after debate, you need 185. The 136 is there ready. Even if the 136 votes now, who say MPP or more national time issue statement, if they are able to convince their members not to vote, fine. We will have done our part. I'm a gun of one who say minister there. I want to attend so. Then after minister, we will move on because they will say Obina appointed minister. And this woman you from the Biana and ya na jom dia si ho no ma be ma be yedua me ni nyina na William na sebe dwa no jam di ma de so mo eye 10 abato empesua eso ewo bono mantamu onimanyamfo Adam Sulemana na owie no amananso no de tudwa kyerem se nia ekosuei ekyese ampaka mamika bi ni yadwuma dia ekosuei soso ekyere se wosetimamufo obi biala udon amanyoko bi ewose obi afa de suade efafiri mu esanse titru ene ade a MPP mrasebadwafo ni binimo eso eye ehwe anim se dabi se de omani sibi ekono se nyina yeke ano pa no eso o eye busuani eye ankase ade hia no no enti enya ho a ebe wi akyeni ye nyina na sabisabio ye ko wura ohaw mu enti wose wono de MPP mrasebadwafo ni binimo a wonom dodo be se adwowatwa amasori agina ese osuafo eskasam to yeso so kono wose ye boy omo abaso pa woma kire wodo ma kyese ampa omo oman no do e wo makoma mu nanso so wo kire se de MPP mrasebadwafo ni bi ye no sabe pe na wo kire bi se aban no kodane na kodi NDC fo na NDC so ba na so omo so be ye no ma bi ansem fata e wo se NDC amanyoko no kuo ni mba ni bi ono ka hu bie e wo so omo so sori gira waka no omo so konkodede magana man no wo se ba bi aduru no no quality ne wo se nyina edidi ma ye ho ne agitum se ye nyina ya Ghana for si Ghana for ye nyina ho toye na nya se kwabra ni bi ho beto no ama obi ho abekere no wo se ye ne saade a ene oman ne betimi anyini akonanim na mmom ekoba se owedu amibusuani etimi nka bi etimi kama nuntum o media me kasa video wei ya MPP amanyoko bi dia etimi kasa ntia aban no se yo se nyo se meka dia ya de ma wono ma wo se ne oman no ebe wura from. Cannot be say we have been vindicated when Ghanaians are suffering. And I want to make this point with all the seriousness. It's even a lesson to the NDC itself. To every Ghanaian. But there will be either you are a journalist, either you are a teacher, either you are a nurse, or every professional, you are a professor or a think tanker. You see, it is time to go beyond politics and think about Ghana. Because say you to say, to an office, now over several people now, if it is wrong, no matter the political party the person belongs to, it is wrong. If you are in the media and you have affiliation to the MPP, you should be bold enough to say this is wrong. If you have relation to the NDC and something goes wrong, you should be bold enough to say it is wrong. But anytime here in Ghana, I am just hoping so. If NDC takes power, we appoint a minister and the person is going wrong, the members of parliament in NDC will be bold enough to say this is wrong. We should not wait till the last minute like this and your man say, you know. That is the only way to make this democracy work. Otherwise, we will go back to where we don't want to go. Ghana Adishmama opanyina wotene nkai ya mrasebadwani di mari shomo ayata na abato empesua eso wono edom eye dom keto mrasebadwafie no womo so edwone eye abusua no ya NDC abanyokuo no abusua onimonyamfo eye Adam Sulemana ana Adishmama anwumrei wate nenka eno abusua anamu egu apaso ani ya bahu ni se ya ho esanso no anana sama bante tropable eye talkable nti ye talke ye kasa na asem ni nyina ye kanoforiata case ya na case number 3 di adronie managing director ya oyensentro ni mapa wo Ghana ha se ne inside the bokrata no enehwe esemu a mechira owura kwasi prat wo de atudwa wase Ghana fo nso ye hu Ghana for who papa eti kanoforiata tapa wayemoden ede bempa na ken ayem wanti ma twuma no abia so tenten ehuru papa ehuru no so won de won tiase de ntia Ghana for huru kanoforiata sa ede be no wotoya wantuaka Ghana for wademoka na monko pabosia betua moka esanse sese mo bona sanuam crucify him na doso apuye atoye anafo atifi baby ken must go
Ken must go was ayeye. Now owura kwasi prata asem a wo Kenya ne se. E wo se Ghana 40 asia se. Ye Ken oforiata no on te wo kwa. Wo gusu ye nkitawudie bi hwe se ye sabeka sika bi Afri International Monetary Fund IMF for ho. Enu nti ye fiti prako pa be po ya sende ne moja baba ebeba. Enti yanto ya bo asende atia breki na ye nhwe se sa IMF nkitawudie no ebekoso jojo. Eni akoso wie ni yase ebe ho no na ya hwe aye ne sa. No wase ya ni tilfo dodo atese kwaku ananse. Ya ni tilfo wa Ghana ha say. Adan ena sembi ebesi bia ebetwi ano ten adia basu ko ban ye Ghana ne yetimi gi asam boso eche akunya ahenie yetimi gi obi asam boso a ne aka horo nipa no asopa no ato ayampe ya famu a wose eye na yentiatia break ni yenhwe se IMF fu adwumadie no ebetimi akoso se akoso to oten a na afei de ato aso no yahwe e de ato aso sa. We have already designed a program. We have taken the program already to the IMF. We have started negotiations with the IMF on the basis of the program we have taken to them. We have actually even reached some conclusions. And then we say we are forming a 5-member committee to consult stakeholders. That consultation, where is it going to? We have already submitted the program. Are you going to withdraw the program and refashion it now? This Kwakwanansi story must stop. This Kwakwanansi approach to dealing with the national situation needs to stop. That 5-member committee, which is consulting stakeholders, if the stakeholders' position is different from the one they have submitted to the IMF, are they going to withdraw it? The other important issue has already been raised by Honorable Collins. When did the cedi depreciation start? At the time they came into office, the cedi was 9.7 or 9.9 to $1. Went all the way up to 16 to $1. Why are we now meeting Forex Bureau operators and so on? All the time. Didn't we know that we could meet them? Achum hypocrisy ya deni pay what now mo obi ampam no anka ne kutu anka ne bede afa na ti jade aje yiro ayira mu dwudwa wo kofu botomu no ana yampam no Ken must go wasi yendwutwa yansam so ne yenhwe na sa IMF enkitawudie no nkwaso nipa wote ne nkan yasamufo de ma inside the obokrata yansam troni mapa party na no dwudwom kasa kofu tie owura kwasi prat kwabo asemini baabi akọ medowa ma wasu na no so se kwabo anwom no anti wo pese wa kire san oni baabi akọ obetena mo so ma wasu yo eni ye bewu na akire di asemu Ghana risimama anwumre no sia Ahenkan Kasiebo ne egusuodi mu enkyeremu de esomwo ewo Ahenkan de economy asa chiripom asa kasabde tetrete eso na yakuyanim ewo ensafofro ensu emu asa tiefo mbeka ya ne enchaye be se na otwemienu na otwemiensa eso enie na wo eye atimam ya eye atim aboabo adehia no ma wonom eye timamufuo na eye ebisusu ye kromafo wonom nyina ka omotoma pama no esi agina sidia ba ko se blasom ase wonsomo no ani nipa nto obi biara ebe na fam dia keka no ma seni se de be ya tema boabo be fa ne ntoma pa efre na atumpon enu to mu dia hyiamu adwendwene ko mefa so a ometimi atoto nioma ama kro no akonanim ene adehima ma ase woni so aka che adwumadie ne yakra behwe ebe ya akono pa timamfo bi no fro mu pem enso so etuamu si wonom dia wose wonom eye obi a adinim dia ba na afi so eba abotom so obi a so hwe ase obehwe ne ho so na wadwene ni buo kama na atimi enso atimi aboa na empanfo ni nhye bi gu akwaze se omo wadwumadie ba ko mienu miensa bi a animanimu ya ombehwe na atimi akoso ama no matimi akọ eye enkan na sisiam no ekasai ya besi ebu nkontre ne akọwe se adinasidi omusi ya dwumadi omka ya so mbeso omoye no omafiase he na omudi akoduro se na sibi ekọ se de onimu sai enkan na 3.3 from de bani putu nwuma de a ede yakoma so pa krompuntu titru na nya ba bia yete sanse sebi mpanfo se adamfo obodama obofrifie entie fie de yantoto na se ma yankwa ahoma ne so na yene eye achem aboabo Royal Association wono panyini baako emonkomo panyini ya ena sense yo panyini a oye kofa biodical subject ba ye odimedia network ono na se atua no owura odi Ahenkan Kwame yabo achem kwana no numbre mu kela bubonua the international killer mamu adio akura imaju o mejozo na akura mpoma no ye na munzo nyakopo adom yeso ye nwode pa
nyame ase me dise me fi aka say yi ko si pass na no duru dwom o se duru dwom pa o ka bia o se etie isi papa no mo huru no dodo na akra wedi anwumre ya ba wo nchen a aya Achemabuabo Royals Association enchen na mudi ahyiamu atoato adwene fa kro no nkanko ne mpuntuo ho mo ka se dwumadi awodo abuwa no mabefiri ase na mo ankasa kromafo mo de mo hoɔden ani sabi munim dia de aboa se de be betimi akɔ nanim na tituru pa no aboabo kwantempɔn anase ɛyɛ akora wodo wɔ aboabo patam yai ani ade ba ko a mo de tu mutrim se ne manim ya mbefiri ase akora ba wo nkyɛ nwumre ya yɛbɛse ahunu susuye gina pada so wɔ mutrim na wɔ mutrim amatu ana mawo sɛn na noma se bi ɛkɔ wadaroma medase me church fo nyina wa nkefem sɛde wonim no sɛde wa bɔ ne tɔfa no saa pɛpɛ de tie tie ba na yɛsi gyina sɛ yɛbɛyɛ na jabo ɛgya wɔnya ba bedu na wɔnya doma efia da ebe yɛnam a nkefem so ɛde ato abɔ bɔ mani ɛma ne mɛma ɛma ntere maba wa masiwa ne nketesia ɛne sɛbe obi bia wɔte aboabo so yɛ wɔwɔ so ekumani wonso wɔne nipa aboabo da yɛ fam kɔfo fam ko baabi a yɛ fiada fiada ebe mpanifu a wɔmunum de ɛwɔ gɔta na aban bi so wɔyɛ no ho efi kɔfo idua aba bɛka yɛ ho na yɛ ɛne aboabo assemblyman ɛne aboabo committee chairman unity committee chairman ɛne aboabo man nyinaa yɛ ayɔnkɔ sɛ adwuma no yɛbɛyɛ yɛde cement ne aboɔ ne bibia ɛfata aba bidu nti deɛ no meyɛ fa yɛ kɛfɛ so aka kyerɛ adehyɛ wɔ aboabo no sɛ nyame de fia da ɛbɛ kapentafoɔ mesinfoɔ ɛmma ɛmɛɛma mo yɛ nyinaa yɛ twi na mo mmra baabi a yɛhyɛ gɔta no concrete no na yɛhia nsuo yɛhia bi wheelbarrows a yɛde bɛpia agye concrete no de akɔ machine yɛfrɛ sɛ concrete mixer a yɛde mixe concrete no yɛahan ne nyinaa bi yɛde biara bɔ pan yɛaka ne nnipa a wɔyɛ aboaboa de hyia a ɔmo nso mbɛsrɛ ɔmo ahoɔden no ma daadeɛ na wabɛsɔ yi mu na yɛayɛ nti yɛdeɛ yɛbɔhyɛ a yɛhyɛe no adomre a yɛgye so pɛpɛɛpɛ a ɛsia dɛ ɛbɛyi sɛ bɔne bi a ɛnsi na yɛnyina akyi nkwa mu a yɛhyira abɔboman sɛ mommɛka yɛn ho na yɛnhyɛ sɛ ɛkwan no a aban bɛtutu agu hɔ no a ada ne wɔwu afidie a nkɔkora ne mmerewa ne nkwadaa ɛti gu mu no yɛbɛtumi ahwɛ ne yɛatoa so na aso abapa de ama abɔboman nti ɛyɛade sɛ deɛ ɛne kasadɛ ɛne yɛde bɔ dawuro akyerɛ abɔboman sɛ ɛfia dɛ ɛbɛyɛ die ɛfa mo kyɛw obiara mɛsom na yɛnyɛ fɛ ɛnyɛ akoro no anti ade akora na gye sɛ no papa tututu na ne yɛde ahyehyɛ so pɛpɛɛpɛ ɛgya ɛso deɛ ɔte ne nkyɛm a awia mmɔ na ɛsɛ ɔwan a ɔsi fam ɛna ɛnim sɛ ɛne adagye ne nipa ho nipa dodoɔ ne ba nɔpa ntɛm saa deɛ a yɛdɔɔso a yɛmmerɛ mpo na ɛgya cement a yɛbɛte ano dodoɔ ɛbɛtumi ayɛ no na yɛayɛ na wɔtwe so yɛbɛtumi atoa so a na yɛatoa so nti ɛyɛ anɔpa sɛde yɛ mesinfoɔ na kapitafoɔ kɔ dwuma anɔpa no saa pɛpɛɛpɛ ɛna yɛn nso yɛhyira bɔboman sɛ yɛyɛ no wedia yɛbɛsrɛ sɛ ɛyɛ ade a wɔ sɛ yɛde nyinaa yɛde to akoma so na yɛtumi hwɛ ne yɛdi ho dwuma so yɛde wotwa mu kora wotimi babua bi sɛ sɛ obiara de ne hyɛn bɛfa so bi eti akora yɛbɛhyɛ na yɛso yɛkagya gu mu ofie ha na gye sɛ bibia akɔ kama yɛda ase anwumre yi ɛno ɛyɛ ɔpanyini a ɛnɛ yi opiam ɛwɔ ɛyɛ aboabo Royals Association a wɔno edi mu tintima paa wɔno kuro ya so nyankopɔ adaroma nyame nam no so ɛde kasabde tetetete abepiem achimma mu odi media network so wɔno ɛne yɛkɔfa ba owura odi anka kwa me yɛboa the international killer abobonua ɛne ɛne kɔbɔ nkɔmɔ no enti Achemabuabo ye Achemabuabo yanko ti nyankopɔ ya adoma yɛda fiada yɛ nyinaa yɛ hyia ɛwɔ aboabo aboɔ bi sa aboɔ ne gu yini mu na ɔno so yam ne bi mu so tete kɔ fast ne yɛ nyinaa yɛ ade pa
Ebusia yanko yanim ewo Kasiebo no emwe mra shebadwani a wogirem de madehya wonom ewo swame abaton peso so ewo eye asantema tebo no kro ya eye edom kese ba no dafo wonu kro ya nsan so eye soafo a wo hwe parliament jumedie nsam so nene atenga we de bo se po na we age abum se pay sa na anything speaker of parliament piemu awo mrashe bedwafie right honorable Ahenkan Kasiebo Suma na Bagbin woni oseche mensabos honorable and the time so di nyina ya address afu case ya dada ya say said woman free part 1 and 2 kwa part 3 na any sense ya wia no ya mani boni ni bonchiremu no address afu na wasake ye na yesi ni sugina yese na kunya no dome kwa benya seat no akunya no yantwi mfiri ho anase ya nyane ten na so speaker of parliament right honorable Ahenkan Kasiebo Bagbin said be wanya ne dam was wo munyina atra sisi nkunya wo munyina to adwene na adwen kwa bankrom ekwa bankrom na ebeyi na to won wane yi na to nanso onmanyafo se chairman sabonsu say dia ene right honorable Ahenkan Kasiebo Bagbin ye no wone na mfa kra mfa wone na anya dako esan say privileges committee ya wo Ghana mrashe bedwafie omuhwesiesi asem no wo the report abasa adwasa for man to hwe amfini ho enti adent no munyina sa report no so na wo mfa ho adwasa fo nto baabi enti wo so no de emran wote pa se right honorable Ahenkan Kasiebo Bagbin se bran wote a wono so tebe o tebe pa wo obuba wono so tebe emran wo munya na sua bi enti wono so kwa akosiesie no ho akosha akode eni akontade ne guarantee wo akwa bi agina so edi hwehwemu fi kofi ko aba beto Bagbin anim na wa kire ne se privileges committee for report no crowd yetimi gina so ne edi bu adwoasa for 10 enti si ya ba betna se ya debate ya trato agenda ya wuhia onu se chairman sabonso asem o Kenya se privileges committee case no wo de ba report no wo mo so ma ntehwe amfiri adwoasa for na se antehwe amfiri wa na wakunya na da ho ogeden ewose ya de to no vacant ya dan mpan na ya sa koto aba electoral commission ko gina so ntente koto aba foforo ewo dome kwa benya ho enti wose say speaker of parliament de antia siasa wate wo ko I punch break pa no watwe no wo san eko ababie no ne mienu boot for boot pa ewo mrashe bedwafie enti eno ne ebe adwasafo patrin. The ruling of the Speaker on the referral that he made to Privileges Committee in respect of the absence from Parliament on at least 15 sitting days on the part of 3 honorable members. You will recollect that on the day of the referral, the Speaker made an emphatic statement that after the referral, he requires the Committee on Privileges to submit their reports, and he said that Parliament would not debate the reports, but Parliament shall have to vote on the reports. On that day, I disagreed with him that is not what the Constitution provides. Today, the same person has clawed back what he said and is saying that the report should be submitted to Parliament, and then Parliament will have to debate the report and then vote on it. The same thing, 2 different rulings from the Speaker. I am saying and I'm insisting that the Speaker is totally wrong in his understanding of the Constitution, because in this case, the report should be submitted to us, to Parliament, by way of information. The Speaker says that the determination should be made about whatever the committee comes up with. That is not the language contained in the Constitution. Nipa wotini kai ayam na sebedwani a wojam de madehye wonom oswame abaton peswa so ewo asante manta bonukro ya dom kese ba no dafo wasanso soafo a wohwe parliament jumedie nyina da eso onimonyamfo se chairmansa bonsu Ghana de simama anwumre no si Ahenkan Kasiebo na egusu e de asumwei na yabako yanim na mama refisa be Fontaine Town Facebook live yaboboso kwana kwaso yane okwa like comment na wa share na etimi so aboa pa wo trimpo asem de fato hu hia yen sanse na kisi agane akikasi ani de aboa ma no ma konkan na yakoya ni mu amra se badwanu ojam de ma de show one of tongue abato mpesu aso yo nyamfo Samuel okri jato abrakwa wakasa de atodwa ekyeremu se wiase atoye enkabom ekuo wonum atie
eno eye bibiman atoye nkabom kuo eno eye Economic Community of West Africa State ECOWAS ene 20 ade fra wonemo apayin de atodwa kire mu ese wonum dwumadi a wonum gusu a wonum edie no ebra so so munya ntiase na omotika mamika bia mamuon ase ade nhyehyɛ ne amamre ne noma wododi gu akwa so sɛdeɛ bɛyɛ a abibiman atɔyɛ hanom no yɛbɛtumi anyi ho ntiase ne atika mamika bia se eyie paa edi ati no panyini kasa asɛm wei wɔse sisia no sɛ wobɛpia mu ɛwɔ ɛyɛ sap mantam ni mu a sap region no wɔkyɛ sɛ titru paa ɛyɛ atɔyɛ abibiman atɔyɛ hanom no wɔse amama bi wudu on mo a sisiam no kasa ku yi matuwe abayagu abawe aba no wɔse adeɛ sɛ ɛkɔso ama yan kase ahuna no Burkina Faso akɔso ɛwɔ hɔ Guinea ebi akɔso ɛwɔ hɔ ɛna wɔso odwene ho awɔnte aseɛ nanso so yɛwɔ sɛ koi wɔ hɔ no ma ECOWASfoɔ ɛwɔ so ɔmomom ɛna ɛyɛ ɔmo dwumadie so ɔmo keka nneɛma si ani ɛma saa adeɛ we atutwa wɔse nanka ewiase nyinaa ɛdi adanse pefe sɛ abibiman ɛdeɛ ɛnkasa ku yi ɛkɛ twam kabea nanso aba ne sen ana sisi ayi de ese efra ase ese gem ne ho mena ewo eye abibiman awodo so yi etu onu de wosere ese ECOWAS ko no mo nya ho entra ho hwan ema ne nsinwie ene esi ya mo ha ne o makɔbɔ papa ne de wan message di aba na wan wose sa de no de emwa se wohwa amade na se awie ansa no bɛka ho asɛm no wa abrɛ so aka betimi asi ano kwan to de ogide se ECOWAS for emfa nneema enwu akwa mu ni enhwe makamam ka bia yakura mu no yema no anya adwuma ɛwɔ amanman ahodo titru pa ene ɛyɛ abibiman atoyɛ empatamu ha. The delegation is particularly concerned about the deteriorating democratic situation in the sub-region and has pointed to a very, very important mechanism to address the deterioration. We have seen a return to the era of coups when we thought that coups were matters of the past. We've seen what happened in Burkina Faso, in Mali, in Guinea only a few weeks ago. These proactive measures, Mr. Speaker, will definitely be the need for ECOWAS leaders to hold their peers accountable to the dictates of good governance, to ensure that economic opportunities are created for their country, to ensure that the matters to do with corruption, with lack of inclusivity, and this abuse of the democratic process where term limits are taken away and leaders want to perpetuate themselves in office. And the challenge has been that it appears that ECOWAS leaders are quite silent when these matters are unfolding, when these very negative tendencies are being rolled out by these despots. We only hear ECOWAS leaders impose sanctions when the die is cast. Ghana de shimama emra sebe gani o jere mu di ma de shomo north town abato mpesua so eyo ni onyamfo okuru jato abrakwa ana de shimama otene nka ni abre ewo Economic Community of West Africa State ECOWAS wamu esuo sanse kuku no ahya ase mema no homeso ewa eye abibiman atoye eman ahodo ni biso na owie no amananso wa ana sanse di tu dwabiem kire mu se sisia no ayade se ohwemu a abibiman ankasa no yete en waseba se benye ho nkabom bi na yetimidi atoto nneoma tituro ba ne dwadie mu a enu enti yakopo da roma kora we die wɔn keka mu bo mu ono ewo dwadie mu ono dwadie atra ye kase ne ba besi no Ghana ha ano ɛyɛ Africa ɛyɛ Continental Free Trade Area no yɛde ba ɛyɛ Ghana ha na tra yɛkase no enti ɔkyɛ sɛ yɛasɛmpa na ɔbanam akwanya we so aka kyerɛ ɛyɛ abibiman ahodo so sɛ wɔn mo fa mo join ɛyɛ sɛ adwumadie no ɔmo tutu mirika na ɔmo fa mo bɔ yɛn na yɛntimi mu ama sɛ adwumadie ntimi ɛnkɔ so sɛ ɛkɛyɛ na kɛyɛ nkasa bibimam ya no yɛdi yɛn ho dwa bibia ni a Africos fo wo wei na ɔmo de aba Ghana ne aso wo wei ne aso de akɔ ɛkɛ no betimi aboa yɛ ne paa ama nei ɛkɔm ne aho kyerɛ kakra ka ɛba yɛso yi ɛkɛso atimi atete atenya de asɛ nkagya dollar yi wɔde tata yɛ asisi yɛ ho ɛkyekyere yɛ enti ano so waka de akyɛ bimanfo no sɛ obi biara ɛmpre so ɔde ne ho ɛnso ɛbɛkasa adwumadie ho na ɛbɛboa ma nnoma atimi akɔnka ɔde sansɛm nyinaa to dwa ɛwɔ ɛnɛ ɛdai mmarahyɛ badwafo asetena wɔnom ɛkɔyɛ
Mr. Speaker, the point cannot be overemphasized that a new model is needed where ECOWAS leaders will need to persuade their colleagues to just follow the dictates of good governance to make sure that the economic dividend is felt by all. It seems to be the only way forward, Mr. Speaker. The delegation's report also draws our attention to a number of challenges with the implementation of the Africa Continental Free Trade Agreement. All experts agree that this is a game changer for industrialization in the sub-region, the need for all ECOWAS member states to ratify the AFTA agreement and ensure that all of countries in the sub-region participate fully in this game changer, which will create jobs and will see to the industrialization of Africa. So we renew the call for Benin, Liberia, and Guinea-Bissau to ratify the AFTA agreements so that they can be part of this important trade market, which potentially is bigger than the WTO. Adishimama enya witiye wano enegina dishanma mo north town about one besua eso anamo ewo mrahye bedwafie onmonyamfo Samuel Okrujato Abrakwa ana adishimama motene nka no enya mayendi dwa ne kwa na eya Ochima Development Association said eya Achima Boabo Royals Association for nya bra one mo primpuntuo ade ama mo man so isiam no kasai omugata sa wodo ahodo nyina mo ba ba yi agugum yi ene ya tese Ochima Development Association so mo ntena ho so awoso wono ho so esre se wote Achimam yanko awe Achim de hye empo na wontia ba bibia wote yanka bia no bombaden na so efa kakra bia obetimi bia so fa bra na yankika mom ni afa mprimputu nyuma emfa ma Ochima ko nanim eno enti no otre se eye 10 Ghana cedis ana ankwankura biara ewasa usutimi ade bana ba register na beka Ochima Development Association no eho na beka ho so abusumi bia wa hye se wo 10 cedis no wo de beba ne yakika dia siani ane putunyuma bebre ene betimi so akoso se de be betimi enso aboa me pa chaw se de meka no bia na wo ya Ochima de hye konkono watu kwan wa kwantuomu ebi so awoso Ochima no wotepe na chese ohun mu asori ni wani agidin ya wode enduzo ba se oso boa akonya wo me pa chaw frɛ amabofo yi 0594 4670 29 0594 467029 ofre pe me pa chaw na so watimi abo modern 10 Ghana cedis and register busumi bia so 10 cedis ni watimi atua na atimi abo akọ eye nanim to ofra homa na empenfo so betimi enso akere kwa befa so betimi do ho ahye dwumadie no enso emuo na eye ebebu dwumadie no ekoso ewa Ahenkan 93.3 FM ebebu dwumadie eboa emyesua de bebre eboa emyekaka ye ho yenkasa bi no mu atsabio yato aguo na ene ye afiri akasa mu no ne nyina no timi yekakai ne yasanso akofa na timi so aboa ye ne na dwumadie ne bas ye eso ewa Ahenkan 93.3 FM kasa video ya so memenda bia nwumre no so kopim se nonkron ebebo kwame asante di dwumadie ho chiame abusuafo so obeso do hu hyema de obeye nie frɛ eye ofra kontabudie maawre fisi achede bebre susu omu a obetimi so ama onsa aka 0593 649595 0593 649595 wasese ubube a menso mete bo na Ahenkan 93.3 FM na sadia da no yedikan eye ye bossa ne to ho na afi sabio mo maka ni nyina no so afa so bie no ye ne eye Jubilee Hospital aya sabia mapaba ko no mo sunim de pa ya kan ho abom na kan ya kan ho abom no de ye ye nie onim se bosumi ye womu eye October bosumi ye yedi asu no makokram ya de ato ema no fumo no ye hwase ye betimi so afiri ase ne aye ho kyerɛkyerɛ ne yetimi atu ase na ase yetimi amaso enso ate no nti Ahenkan ene eye ayalsabia no ye Jubilee Hospital ye de eye free breast cancer screening ba ba hye so wa Ahenkan na fimi abobo anu an ya nyakopon ya adoma wa October bosumi ne to so eye aduonu enwotwe afimpinu ne aduonu mienu eye 28th October 2022 and yede shisha so timpacho ya ma menomo ye nuaba ne mo munyina mungitwi na nyakopan adoma mo mehwe we free bonto ka press mpo bi anim entibo moden Ahenkan na fema boba no ya na wose ye mmonofo ho ban na nofo ho ehia ma mema ehia ma mmofra
enti ana wa hye ne so enso amaye ne ehu hia pa na Jubilee Hospital so adesimama sebi kafracho wona yade bi abetena wo so na aye krankro na se unua bi wodi hia bi a bomodien na fa ne ko Jubilee Hospital na Jubilee Hospital okwa ayarhwefo no woni mu gina wo so ntentene kosi bra ubenya pomde mapa sabi omunim de so wa pomde ensemu na eno so ati no se kobase obedru ya so e wonpo na wase ya je oto wonom ne nya tobo ase hwe oyade ni mu na udi mra kakra ya so e wonom a memohu sanse bibia de na kuma na akwan mu a ebeboa ye pa eno achi mfidi a sabio yede hwehwe wo mogya mu yede hwehwe sabio dwonso mu anaso wagyanan mu no ne nyina ye wo san fidie no bi ho eno so eye adwuma wade laboratory no ye obi e wo na montima nsuro se kobase e wose ye sa anoma we nyina na eno achi no so no ya hwe wawie na hu hia se wose ye ma wonuru a mensuro eno ne antwera ma se kwa abonten kwoto da bi ye wono ma no ye pharmacy ho enti ya twera ma no na ojunduro na wabobobi na timi aboa ma ho so atontentem so na mepacho oba ufa fura no tutumnika eko Jubilee Hospital esanse won na betimi aboa wo ama eye wafuro na wafa no wa matimi ahu akora no sede na ho ode sibetie wan kasanka opemfo sede wa ho ode sibetie sede beya wa furo fani mu no unkonya ha obi akosi bra obewo na wawo asumdwe enso emu na so wo asumdwe mu so wie na abofra no beto enye na wono so abofra no ya hwe enso ma wo awofo no enimdie ne nkyerɛkyerɛ obetimi so dia boa ama obana nyini from amana nya pomde mapa enti wo se ya hwa akora no mu duro se de sebetie ni nyina no ye de begu akwa so e de ama eno postnatal care eno achi no so no mepacho se koba se wo yale na wo yade no ehu behia se ye de fidie bi ebewurawura widie mu ye de homa bi bewurawura widie mu mekere operation na mema ne hawo ye wonom ye wo theater wonom a ye wanim difo mo yi a obi wo se baby a me ye operation no ye mintumi ye na wo sa ye me ya ye de ne ntese obi kura de nsabsabi kafracho etimi kura homa no boso wo se ye twetwe nya de ye de no one touch ye no ano no obi hu pose ya ye operation so hu na sanso na se opemfo awo kan wa somirikam ka kire de wodo ko bia se mo mfa nyina babia straight fa ne ko Jubilee Hospital uduru wani mo pe na de na gina esanse ye won mo amogye awo awogye hu nimdie mapa cheso mbetim di aboa wa bewo afa ho afa ba ne nkwa ye se wo afe ye kofie no ne di sun na ekofie ade ya abofra na firim ade ya maame na firim ade ya omienu nyina no won ma mada bi da ye twam ye wokra de bi sida me pa cho uani yade bi akafra ni yade ya ne nyina no Jubilee Hospital ana wo so do ani enso ekire na won etimi eboa wo pa ye wa bedwa kuofo bi su wono ma omodia ne se wo ba yanyantobase no wo tenase ne ye kyerɛkyerɛ wo kwan befa so betimi atoto nneoma na obenya pomde mapa cancer unit no ye obi ewo ye na so ye diabetes ne hypertension so ya said that pen aso ye wo wono ma ye yi bre baako anase da baako eno ye da fiada ye didi hu dwuma pa enti eya no abomode da fiada bia no so wo yade we bia mepacho kwa Jubilee Hospital na wono enhwe no mo emwa nuane bia bedi wani atena ye wono mu bia no eho te sanse ye de ne se ye be ma wapomde mapa ntia ma wonkodi aduane bia bewie no ebe ma yade afoforo bia apomde nsi atiba health insurance ye adwuma gidigidi ewo ye na kache ye nge nto metwetwe ndro bia mfa ma ye nkase ya hwe yade we na insurance korova nti tuaka da bi e de ne ntesa yade bia wo se hwe okwa bia no ye be ne sa pepepe e de amount ye wo eye aboabo oda aboabo kwantempon eso na se ofiri eye oda na eba mepacho eye wonsabonkum so ewo Amantra bridge no eso no ma sanso na ofiri oda na wokọ aboabo a eye wonsa nifa eso ewo Amantra bridge no so no ma mepacho frem penfo no aginkyerem kase abro de me de amawi eso 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 Bimpama Plaza Hotel B Plaza so pe baby adadwojo ho afele comfortable eye ho ati wanya ho bi wo yo maame papa mo pese mo sesa position no na mo sesa location so abonko B Plaza Hotel mo nko talanku one side enje mo samba fine ebo na afopa wura ho a queen size bed orthopedic air condition wadan bia mu kitchen room fridge sim na TV sim mpewe dia he na pempata mu ade Bimpama Plaza Hotel waji abosu ko ba bambon sem jana so gidigidi electric fence wa twada no nyina
share oh fa na park car abobo ya kra no tractor kra de kwa bicycle beja baby apake enti aye bi Plaza Hotel na kira kwan eni achem da MTT di kwan so Womane Church of Pentecost or down Quantanum branch de no ND animhwe frɛ 0249 855396 0249 855396 and 0243 118500 0243 118500. B Plaza Hotel is specially made for holiday makers from abroad and afar. Alhaji Hankuri Enterprise wants to near to your provision in a da. Say a Milo, say a more sugar, sobo tea, milk, solution tape, and quail. BBPA, samana, liquid soap, den. BBPA yet provision, bia. A Alhaji Hankuri Enterprise, the SS of no, Mam Quay say Chesano. Munna Muntungu so shamemane bi wo gregre oni bi. Awurade ado wate Nigerian firm awurade no wakabo so gra. Alhaji Hankuri Enterprise wonu machira kwani Opportunity Bank any South Brimwa Bank e wachem da wo mapa mu ha wo mfimfi odi between a ho bo no mo tafa enu ntiya na wo pe bibia to wa gbawura ho akwa akoto wo mo ne o mabo da form expire so shenen so sama me frɛ ti bɔdwa fo apampam store fo nyina mo frɛ 0245 447138 0245 447138 Alhaji Hankuri Enterprise Ahenkan 93.3 FM ya bo wade tonde hu dawura ya yen maako yi ni one by one to ya bo ase kyerɛkyerɛ man komfort ase enu nti wa bie so to bi wa bie company bi ahyenchoro bi mumti obi nte wonka na person bo hu dawura Ahenkan 93.3 FM ena mekan fo dia mabra na ye mbɔ nneoma hu dawuro obehu nipa betu agusu nyansa mpo na ade asosikam enu nti fra marketing manager de bia meka chosent na woto so atia bisani agro no tianga se na Ahenkan FM fo yo mayancho na mi kweni abuwe de se minta kio de bi bra bebusem bebusem ne marketing manager entwetwe komo 0244 290093 0244 290093 na yakuyanim ewo eye ensafufro enso emu na ebebem no ekazai ene enekura no yakan Kasiebo mu anopa wotiye ema eye abedwakwa ya pa wo mo se eye national cathedral Nyankopon sori dan ya Ghana man pen na nadan kwa kufu ado hye ho bo se Nyankopon dom bua no na se wono bedi Ghana so se man panyini pe obesi na sori dan de ama no ewie akire pe wo se temamufo ye nyina na yebesie ane temamufo bi abom hene a chese enya adeketwa na enu nam subi ama eye enano pe kura mo besresre se ewom so manu aye de na so still na no yentua yemia yanini yentua na nhyira wo akire na eye sofo panyina no na da Great Mountain of God International Ministry anu ewa kaswa eno eye Apostle Wisdom eye wati ade atodwa ekirem ese hwe hwanu no wasena na do dan kwa kufu ado yanka je ni pain enye premfa se Nyankopon soma no so osina sori dan bia fama no Nyankopon ka hwe no simre bi kura mpo David ya na adwen King David wa na adwen watwa kunkunu no musa wo kaya se obesu osi Nyankopon sori dan na so Nyankopon ama ne kwan wode ekoma ye ne ba na no eye Solomon se onu mmom na mesie Solomon ne besi ye etina na dan kwa kufu ado agwase wo baso obesi Nyankopon sori dan de na so anisuade hunu bai Nyankopon na ka kire wo ana wo musa wonu akwase wo basa wa na wa hye ne body a ene wala si wa de esu wonu de asem ye tiawa do beso ka kire na dan kwa kufu ado nyina ne se Nyankopon suma no ne ensuma ne kina si won si asori da bia fama no na mponye titru ya sabre ya Ghana fo hu dwa ye ne a ye pe ho a ye hu ya sene enso emuen ye ntie eye osomafo Wisdom ne nsam no de tu dwa no ebi asodan na ye Solomon asodan na ye siye no Yesu ba asase su ha ye gidi se ye tie so bebre se okwasodan ahodo mu na nya honko na okọ what ya see but o hwe enioma omo ye wosa asodan no a Yesu e de nakoma di ekire ba ye no a
imna to ehope okura no Yesu ahyiase a bra na oyirai o Jerusalem na okopio sa so dan ne mokura mpo no otumi se wo mo muti mokura na nyi Nyankopon ni enso mo di nachi eti afeniuma a ekese nyame ehwehwe efi asori ne ho no Nyankomo ntumi ampe amma Awurade eti afe no se ne na Awurade kan wo dwo enwuma na mo no afe wo nyame de honhom ne spreadi se ne ebe ya ensori na ebe ko viral se ne ebe ya obehwe se ebiatem po di bo nipa no obetumi anyana eti tumi de kebe ya kanana onjai sa dan ne si sene anhwene ya ebikura no re ya adwese ko obo nyame adwuma no ba anhwene ya na wono mumu akokofum nyame mumu ebi nso ana nyame wo do bi ma no senka opese odi ne du baabi ba ebenam we so no na fe ni din mu wa eden akose enti nana ebe ya jai ene asopa we nchasem tie enti nana ebe ya jai tiawa wei eye sofu panyina ono eye kofa bawde asafo watu din say Great Mountain of God International Ministry eno ewo kaaswa finfini mantemwo eye osomafo wisdom wati ena desimama wote eye nenka enso eno no ene ma me announcement yi enwuram oh okay na afi wo de adwenche na ba okay enti abusua ene mayemfa nkaibo kakra ye wo hoi emfa ma Electricity Company of Ghana ECG ni nkurabata ewo achem oda wonom ede ensemi aba ye omse yemfa afidie we so control say nyame adoma ochina ya napa no nkro kopem awia no mienu won bedum kanea na ose anyabu apayo womse enyabu apayo nya omho bi nete womo akeke o dabi o dabi na yensiesie bi ene womo ye ewachem dan kwanta enu nti bebe ne sayo so no mia bi no nya de so benya enkane ose dan kwanta wono apemu no a nya de se wonom ebenya light afi SD odan bungalow wanchi odan kwanta ne sampatam ho de nyame adoma ochina na pa no nkro kopem awia no mienu won bedum light no se ne beya won betimi ayesa ensiesie no omso omsre chimato bia how bia de bebe bia omsre se wo fa che na ni ye yom a won pese omhwe na yesa ensiesie no efiri ho na ja munya mo light asundue mu enti ochina uwe uwo bibi ya na wahwe no waye ntem anumre ya wo atade bi ato na ochina 9 am ye bedum kanea ewo sampatam ho afei eyenkaibo nana akwabo otoso miensa eye kotokuom akwamu hene nana twum barima eye subua north konti hene ene abusua bretu abusua wo achem kotokuom achemfo ase achem da achem odumase wonom edebnabo osu ene adwadwo ose ade hye nyina se mo papa wo ma de nyina mo de hye eye abusua pani John Matthew Poku Daya wansore oti ase na di amanfo tare friend pa eye yaw opoku na sesi ya kasei okunani a wote ayipa susu eye madam ama afrakoma ema oja wo machire eni Mrs Patience Abuwaje Mrs Georgina Efumwa Newman amanfo tare friend no efe Genu mother care wo achomada no ena ye ne dia sanso ena obaba ko owura Apia Lawrence Mrs Grace Opoku ena owura Godfred Opoku wonom ena ye ma onua bema enso eye owura Albert Kwabena Boaten Eldabot wojanananom nkron ena wache na busua kire se nyame adom a 29th October 2022 achemfo ase wonom eden ejabetum pem anapa no nan agbapa wosema ediasa eden betum pem ajamfo ina ba behwe nani achi na memenda kro no a wono beko akwakoye awufusom ediama no ewa chemfo ase Bethel Methodist Church anapa no nkro agbapa wosema ediasa womyo mekwa akopena mukrabre ewo achemfo ase Bethel Methodist Cemetery ebusua firi hono mo ba mbeba betrase anom sikasa ede yiyo no ahyehye so memenda no a 29th October ewo achem ofuase funeral grounds awia donko
ekopem enumre no nsia na nade chia ne yakwasiada 30th October 2022 wonum abusuane adofo nyina beto sante ede omani akyerem wachemfo ase Bethel Methodist Church na enase asom de akwa so eno eye anapa nonkono womu fi asore bom san betra sibiem na ayiyo de toso mienu no womu de atoa so ewo Achem of Fuanse Funeral Grounds eno so kwasiada yie no eye awiadonko kwapem enumre no nsia enu nti unim ya general manager otua champon ne wafa nimpon eye abusua pani John Matthew Opoku eye owura ja Opoku a mesrawa na yiyo no nyame adoma meme da yanim ya ne kwasi adaso ye fru akata na chi krakra nti for dokobodom na ye nkra na chi krakra ba bi obi awuo no so obi enda yava anyichane nko okay na ajenchira no dia ba bebre ne mumu no de ahifo chini yeso hu ebesem munsem ya sa na ye Stephen Kwaku Abuaje ediada number 1 odi free eyemia kasangasa mimpesu aso enwabreja enwabreja amuaman ena odi aban wo kire mu sai Ghana bra so say yan kasa ye nneoma bi ye no ha no no Ghana product no ye me ni kwan ne afri ase ewisu na timi abu amasiri no otimi nya hoden kakra senya sa pa de a ene ya so ba ya se Collins champion adodo na no enso efra no se onipanua ya te onipanua na nipanua ni nipa Stephen Boachi so ni o wano so achia ye wa ha wasi am no kase de o se winiba na o se wono de obekoso aton Dr. Free Yakoto yo so afọ weku ayedwumadie eso de Ghana fo se wono ne opanyini a obetimi aboa ma Ghana ye ho ye komu no eto obetimi atwa ento ono so de no ena ode aba se Ghana ha wa ye komu ni nyina no Dr. Free Yakoto obeti ano te enso de amamuti ono so de a ode aba ankoma first anie ono no wo eye achima yerebi eno ase wono de wo support eye de dom kase ni binum gusu anoma keka yeka no wasoafo eska asem toto ye eso wose wokọ tom waka wa ha ana wachia ne maame Rebecca ntiamwa donko Achem ayirebi ene abusuafo mo Achemasa district ni mu nyina so no akoma se ye nchia mo pa yate ya Isaac se Ahenkan FM ayiko ya yei Christopher Kaswa eno so dia boss Ghana economy no esan so ba be jana na waso biem ama emu aye den pa aboa ma MPP bu nwatwenum se Jane ebe shock Ghana fo nyina wachia honorable Mavis Hawa Kumsen enso ewa ha boshaba amixi goso wodi na ba yensa kan yeda se Evans eni tutu ka okromu kwan wa oboase ton yeda se nana akua mo aboaten nyame hira wo so de aba amisko spire de mu nyina no edie enso ewa ha opanyini 80 enso de aba brighter j mu nyina edoso Francis Kaswa okasa fo de am check mu mo ya de pa na enso so mo fa nche yen na SMS no na nasre board free action se wo se na na do dan kwaku fado se ye bobo okra coach onfa hu se wahye goal 9 se wabra obeyiwa frim obeyiwa frim tina na do nsesem wonsesem na kenofori atamfiri wona foforo embra ena we so ede aba wose wode Samuel yeboa wose nyankopon nhira yempa odi firi kokwabe wose kasebo ne didam na Ghana de se ne ekeka kono age nyankopon no ena beboa ye na watro ne twiem tinaja maye ni brief ede amamne yenko Adesimama yako na yen abuafo ene anwumre Ahenkan Kasiebo yi emu eye asubu adese konkono kwabena Akim afe Kwame Asante adaroma wono so de kwa be fotentan so ema omoso mo mani akohoma kama wo Facebook ni YouTube live ya dabuafo nkan ni nyina ase Ahenkanfo eye me again pa hene Kofi mensa adwene papa na papa endie wonim kan mene marima apedie the beauty queen mother Efia ampofuwa